Oh, bonsem kesema yesof penny. Yada Euradiasi bebre. Se anopei ode mino mieno yenkwa ache. Na ebra yekodae na mino mieno yenim ye ho so hwe. Nanso yesore ye no wakyira mpa se onunkuto no onyankopon a obo onipa bia ho bae. Enmonyam ka Kristo din da. Beda yesof penny ene penny nyina ase. Se yehia ye hwe dwumadie we ya ye dwumadie soronko papa nanan dwumadie a enne ana dwumadie ne ehyase. Yes. Na wama me kwan se nyame ma yehiem mene mo nche Awurade asem Kristo onhira mpanimfo ma yenda. Amen. Adofonom ene nyame man a yehiem se ohwe adwonto ene dwumadie a yede hyase a onyankopon waye bia ma me no mienu paawo anambacha onye ntum sa waye bi papa se na so pani ka se ukoji ne hospitals ahodo aka nipa bi huna mane o last bi me yonko bi kofa G inside ho ene esi edan na chi ho. Okay. Na okohwe nipa bi a omodofo bi eho aka awo yare kwan so na adwen ye ne se me de ne ba yare sabia na a doctor fo ahwe ne na wanya kwan akọ nanso obaye no ya gina to ho ni sika asa ba bia wo firi baye no ontime nante jeso ofaka sika asanti waka ji ho. Yes. Na okohwe nipa ededa nuase ene kete so a areho pa de odi kura ho asem eden ma no eden nanso ade achi yei. Yes. Meno mienu enkwada so kitae bonsem kese hye Kristo enmonyam yetibi wo radio so yetibi wo TV so ade bechi yesi yakum wo bitu ha ade bechi yesi ka akwanhia bi asi ade obechi o se ye kan say eja to bi fie nokre yeti nsem bebre pa nanso meno mienu yeti nkwam. Yes. Aka busumi mienu pe na afe no ekọ na wieye ye no obi na hye ase 31st ebe wura January ene wonte ase obi da fi ase obi anya ba ma ne. Yes. Jem so amen. Amen. It is a hyiam sei na ye mpanimfo eman ayeye ni asedadwom se ye mfa nhye Awurade anum nyam ho a enya agorokora Debi fa wo haw no to baabi pa adwendwen no fa to baabi na Bible say okraman a wote ase no ne ho omfaso sene jata ho omfaso chen jata wawu papa nti wutiwe ho omfaso ma Awurade ampa bonsem kese hye Kristo monyam meno ebetu anamo kakra. Yes. Bacho brane say why twane kama baby am move akọ bia na wotwa me kire wadwuma ano. Jem so amen. Meno obetu anamo kakra na no kwase meni me ba ha che the second time a me dey asi asase kunkun so enende na the last time a me no hia no said odifo no kan me no kasafa abortion na ene me no tu anamon foforo. Okay. Jem so amen. Amen. Ene masamo a me no obeka no matu din se uhia divine favor. That's right. Uhia divine favor. But you catch onua say favor. Favor. O catch the hotel on chance say favor. Favor.
You can't divine favor. Eya chedi a efiri waso Nyankopon nkyɛn. Yes. Na ɔde ma nipa kwa. Ampa. Empanimfoɔ. Ya omadi anim kan. Okay. Ebinom enya saa divine favor ibi. Nokre. Na omasetena omotena ye nyinaa no. Bible say ehia won hwe. Pa. Gem so amen. Amen. On say ye wo kasa bi a ye ka. Na e wo twuro nim. Pa. On say Bible say Onyankopɔn nsam nhira. Ema nipa ye defo. Ena ma onipa ebeye odefo. Pa. Ana wonyintum. Ejitum. Otwedi ampon kwame ne nsam nhira. Ema nipa ye defo. Ena ma onipa ye odefo. Yes. Na obra adwuma de Mfa bi nka ho. fa bi nka ho. Di eka adwuma den ko a. Ana ma nipa ede ne ho a. Enka wo ma mpache wo mo hwotwo ba fufuo. Wo mo na wo sika. Den pa. Adwuma den pa asofo. Usam nyina be si cheche. Na me se me wura cho ba na obi wo fufuo no na wo kohwe. Wo ma no. Said ano no a esi wadrom ne kesie sitie. Yes. Ene ne soro said ne kesie sitie. Yes. Na emfifin ya sene ne fia. Ko na twero abuga se munyedu. Nokre. Na odo nsa somu a Epeja. no won se waso adiem. That's right. Na wo peja de si waduro nim. No atiem. No peja. Yes. No atiem. That's right. Yama mam petro ba fufu eye saade no. Ko na kwabra ne adwa na hye ti gu ba bi. Na ne fifiri nyina ti gu wadu. Adwumaden ba ko no. Yes. Gem so amen. Amen. The Bible say Onyankopɔn nsam hyira. Ema nipa odefo. Ema wonipa aye odefo. Na obra adwuma Na nso. obra adwuma. Mfa bi nka ho. Mfa bi nka ho. Pa. Na enhyira no ebeba mu a. Ejina Ba che o. Nya se ye wo hai edisem bebre ne ba fa ye ho. Pa. Ene oyi obi papa otimi bia na no Nyankopɔn hyira o. Yes. Ba che ye ntibi de bia. Ya tibida. Bia no pe obi aka nhyira nsem bia kyerɛw. Pa. Se ebeba mu a me pa che enam obi so o. Nokre. Pese nne oti nsem bia ase. Na me no kasa. Na masem mato din se yeni a yehia mu nyinaa no yehia divine favor. Pa. Na otwem paabo mu no bosa mpae no. Yes. Tieniye. Nokre. Heaven kura ye pa koro no. Se wanya favor onyame anim a wontimi nkobi. Ntimi nkobi. No kwasem na meka no. Nokre pa. Se wanya favor ewa Awurade nkyɛn a wontimi enter the kingdom of God. Pa. On say obabunu Maria okay Luke 1:28 a. Obafo no ka kyerɛ Mary say wo a wadom wo. Wo a wadom wo. Wo a wadom wo. Nokre. Wa mo nsɛm ama nyame asɛm. Wo a wadom wo. Yes. Ma wani nye na wo benyinsan awo babarema. Yes. Gem so amen. Amen. Eti nyame anim no before say won nsɛm bedu Nyankopɔn no ma abɔfo abaye ho Agye adwuma. wanya nanim adom. Agye sɛ wanya favor. Ma nsɛm kra wa ha. Ɛho asɛm na anɔpa yi me na wo ka. That's right. Na owura bi wonya sa akyɛdeɛ no bi. Okay. Na me no obesua no ho asɛm. Nyame nhyira. Onyame so obeye yie obesisi adan abrabɔ no bɛkɔ yi ama no ɔde fa nipa so. Pa. Ti sɛ woni nipa bi ahyia a Ahwe ne yie. ya hwɛ ho yie. Yes. Brɛ ho ase. Sua kasapa. Yes. Gem so amen. Amen. Na woni baabi a onyame bɛfa so ade wo nhyira abɛpie wo nkyɛn. Pa. Yɛnsua asɛm bi. Yo. Masɛm no mato din sɛ me no mienu yehia divine favor. Divine favor. Sɛ me no mienu yɛbɛbubu yakoma. Yes. Na yɛ mpaabɔ mu no ensɛm a yɛde to nyame anim no yɛde saa divine favor ho mpaabɔ na to nyame anim a mpaabɔ no nkɔ na wiye no wobɛdi adanseɛ. Amen. Me pɛ sɛ me ware ɛyɛ favor ɛna ɛsɛ sɛ wunya. Yes.
adwuma na ebasa sa oba mpa kyerɛ awurade sɛ awurade nyankopɔn ma adwuma na asai na mami favor yɛde tɔ adeɛ enya sika awurade bɛyɛ wadom Okay. on sɛ obu hɔ no ma oyedwadini yɛn nyinaa na yɛsiesie nneɛma ɛwɔ ha Yes. ɛne yɛtɔn obu hɔ no ma ne deɛ no ɔnkɔtu oduro Debbie. bet ɔkɔɔya Yes. obi esu a Pa. na yɛtɔma no gyem so amen Amen. ɛno no yɛfrɛ no favor sɛ wonya bi a wawie Yes. wone bi nso a wobrɛ wɔ abrabɔm Pa. yɛntie de watwerɛ 2 Samuel chapter 4 verse number 4. aha Was it? Na Saul wɔ ɛba Jonathan. owura bi ɛtena asase so na yɛfrɛ no Sɔ me ne omienu yɛate ne ho asɛm ɔbɛyɛ Israel asase nyinaa henkɛseɛ ti asɛm no yie Yes. na obɛdi hene no onyankopɔn kyɛɛ ne mma na ne ba baako na yɛfrɛ no Jonathan patɔ ka Jonathan Jonathan. hallelujah Amen. adamfoɔ bi wɔ hɔ a wɔfam ho asininua o yɛwɔ adamfoɔ bi wɔ nso a wode ho kɔbɔ no a wabrabɔ nyinaa bɛsɛe nti yɛahwɛ wo ho yie ɛyɔnkogorɔ ho nti Bible se aberanteɛ a na yɛfrɛ no Jonathan wɔ babarima bi. wɔne owura bi a yɛfrɛ no David ɛfa adamfoɔ Nokorɛ. bisɛ David kɔtena ne papa fie Paa. a na ɔyɛ somfoɔ Okay. na Jonathan na braba ɔbɔ yɛ nyinaa no Bible se ɔbɛyɛ David yɔnko paa Yes. na ɛnam Jonathan so ɛpɔ a mepakyɛw ne papa Sɔɔ ɛbɔfo a David ho nyinaa no ɛntimi anyina Nokorɛ. tie ne ye Yes. nti ebere bi soe Filisifoɔ ɛne mepakyɛw Israelfoɔ ɛkoe na Bible se Sɔɔ ɛne ne mma ɛkɔwu wɔ ko nim nti kɔwie aseɛ na Sɔɔlo fie adampan ɛnam sɛ me ne wo kasa fa divine favor Favor. fa ka wo mpaabɔ ɛnanan mpaabɔ yi fa ka ho ne bɔ bi sɛ woanya bi a asetenam no huhua no gyem so amen Amen. nti Jonathan wawu onuanom aka no ho nyinaa akɔwu wɔ ko mu awerɛho aba fie David enso edi hene firi sɛ ɛberɛ a Sɔɔ wɔkaa ne kwankyi ɛto hɔ a ofiri ateasefoɔ asase so apɛ ana deɛ onyankopɔn ka faa David ho no ɛbɛɛ mu Yes. nti David nso abɛdi Israel akonnwa no sɛ ɔhempɔn Sɔɔlo fie nyinaa dampan animguase aba na owura yi a mebɛka ne ho asɛm no mepamokyɛ wo asɛm no bɛkɔ wie no mese wobɛhunu mpaeɛ a ɛsɛ sɛ firi saa berɛ kɔ wobɔ Yes. divine favor ɛdeɛ na ɛsiyɛ Ne ntoasoɔ no. aha Wɔse na Saul ba Jonathan. na ɛberɛ a mepakyɛw Jonathan ɛwuiɛ no Yes. na ɔwɔ babarima bi wɔ hɔ a Na ɔbalbalima bi wɔ hɔ a ne nan mmienu asensɛn. Bible se ne nan mmienu nyinaa ayɛ deɛ bɛyɛ Asensɛn. asensɛn Ɛnyɛ adwuma. ne nan mmienu asensɛn Asensɛn. hey pakyɛw sɛ wohu yarefoɔ a mɛnsere no wate Pa. sɛ obi yɛ yarefoɔ bubuani apakye obi yɛ mmɔborɔfoɔ na wɔbɛsrɛ hɔ biribi na wonni bi a ɛnkeka nkyerɛ nsɛm Yes. na wonnim daakye asɛm Nokorɛ. gyem so amen Amen. Bible se na aberanteɛ no ne nan asensɛn Ne nan mmienu nyinaa asensɛn. wɔnni ahoɔden ɛwɔ ne nan mmienu a me ne omienu yɛwɔ bi no ɛdeɛ na ɛsiyɛ Wɔse na Saul ne Jonathan ho asɛm efiri Israel ɛbaeɛ no. enti ɛberɛ a mepaakyɛw Sɔɔ ɛne ne ba Jonathan wɔn ho asɛm efiri Israel ɛbaeɛ no. ɔko mu baeɛ no Na wɔdi mfie enum. hɔnom ara na yɛbɛbɔ amanneɛ sɛ Sɔɔlo awu wo papa Jonathan nso awu Yes.
nuanom e kan ho nyina nso awu nsa ya awra wosem pa wode kaka wadwem da ye ka kire wo se wukunu wawu ye ka kire wo se o maame awu da wo tin se wo papa wu da wo tin se wo dofo bi aka nkyina guo no hwese de ohu si ye wo faae nti asema ye kan na ya awra wosem pa nti abofra ye fra no Mephibosheth onum hwe na wote ensam we no na awreho abafie pa ye me papa odin ba asase so wawu anu agya me hokuro yi me maame a obahwe ama me pa chaw masetina aye yie no onu agya me hokuro yi ene obi abra bo ase nyina gyina sa ade no so pa denko oboboa no yes odmanko wato nsafre no correct nanso se me pa chaw me no mienu yababa mpa ye ne yesu ogu awrade so na ye ka che so o main divine favor yes denka nanka esese wo boa wa ene on ka tiasefo ho no onyankopon beyi ne nsia na mu pa edena ma wa brabom ampa ohia divine favor no correct but some can say yesu anmonyam yenti de wa chro ne nto aso no aha o say na wode emfie enum the bible say na wanya emfinhia num obo horo mo a ye wo no no awoye ana ne maame firim de obo okura wonim ne maame te no wate picture bi ne ye de a kire no gem so amen amen susu di awre ho wate yes na enida so ba ko pe ene wo ho ma wo se wo de wo be ma Christ yes enkonum aduro mu debi enkohye ho akomfo debi na unim daache de awurade ewo ma wo gem so amen amen yes na oba jejefo bi ma ne so dwane ti asem ni yo yes ebra so ene ne fiefo ne ma ekowu okun mu no afei na oman no mo aye beja enti nipa bia na omompene so aheni yesu no omo hya ase so mbetu soro fie so sa pa enti so ne babako na me pacho ye fra no Isboset okay omote se so ene ne ba Jonathan ene Abinadab mo awuo no ana nipa bi fa kire do mo kotwa owura no nsuti nti soro fie adampan ehu kase ababusuanim enti na etwasa abawa na me pacho wone ya kan say so ane kan say Jonathan etie no na esese opere ne nkwa pa opere ne nkwa ti abawa no efa abofra yi okre akoranum finhyianum na obo na adwempo se ode ne bedwane ye hwe de to no na oya ne ntam adwane no na Bible say oya ne ntam adwane ababa wa no eye ntam adwane no ohwiase na oto apache hallelujah amen na ne din e de na Mephibosheth akwada wanya mfinhyianum anopa na metie news okay na abrantie bi de abaye hwe tweta pa tweta no atwe me save video wa head to afiri fom tweta de anyini no yes ana akura no hwe akura ne age a be 4 years ana 3 ana kura wonya papa wonya usa be 2 years yes na owura be nso anya daje aso kamera sisiwo no hwe kwabrane na kwabrane bo akura wanya be 2 years we ase yo urade mfa ne pa ebo ne nche amen Mephibosheth ye wo no na onyare yes but essence asunjia na ewo na jafie efri honti yes ekowie ne bone pa ko wi ase abawa wogege no a ode ne dwane age ne nkwa no omumienu nyina akɔhwe ase wadane apache Ewurade nsakra ya dwen amen Ewurade ntu ye gidiem amen Ewurade ama na dum bi ama
bɛso yɛn so wɔ abrabom mene omienu yɛhia divine favor. Yes. Obo on ma asase so a ɔbaeɛ ne nsa atwa no nyɛ sɛ yɛwo no na ne nsa atwa o. Dabi o. Akwanhyia nti Pa. obi nsa ni hɔ. Akwanhyia nti obi na ni hɔ. Yes. Akwanhyia nti ɛnɛ obi abubu ɛte hwiikyie. Pa. Obi ani afira. Gem so amen. Amen. Akwanhyia nti ɛnɛ obi ntumi mfa ne nsa ɛnyɛ dwuma. Dabi. Ɛka nipa abrabɔ ho. Nokre. Ɛka nipa abrabɔ ho. Yes. Ti sɛ me no omienu. Sɛ Onyankopɔn ayi yatom na wade ntata ɛde abɛwura kronkron bia ha. Ya afa mu ade nyinaa. Ihyire wurade. Yes. Gem so amen. Amen. Yes. Wase na wɔn hwe ase. Na ɔmo hwe ase. Na ɔtɔ apache. Na ɔtɔ apache. Na ne din edi Mephiboset. Pacha no ɔse ne din de sɛe. Mephiboset. Pacha no ɔse ne din de sɛe. Mephiboset. Hallelujah. Amen. To hwe ase no wadane bubuani. Na abawa no ɛfa akwadaa no ɛna ɔde ne kɔtena akura bi ase. Abrɛho aba fie. Abawa yi ne adwuma bi ayɛ. Ne ma saba ɔde ne dwane nso wadane yarefoɔ. Just imagine asetena no bɛkɔ sɛe. Obi nim adekyea mu nsɛm o. Tidu baabi a Yesu su ka awerɛhosɛm kyerɛ ho. Me ba wiase bɛyɛ ede no begya binom na me nkurɔfoɔ a me ne ɔmo kɔ school yɛsii so ɛne ɔmo nyamafoɔ nyinaa yɛ agya me. Yɛ agya saa nsɛm no ka. Na ebia na wo boafoɔ nam kwan mu ba. Gem so amen. Amen. Kan chapter 9. Enti eba sɛ Mephiboset wadane bubuani. Okay. Wani abawa na ɔsom efie no. Ɔmatu kwan. Ɔmu nim de abrabɔ no ebewie wɔn. Okay. Nanso sɛ na papa ya ne papa te aseɛ no ɔyɛɛ no sɛ na ɛbɛbɔ kwan bi adi n'anim. Yes. Adɔyɛ a ne papa te aseɛ wɔyɛɛ no sɛ na ɛbɛbie kwan kɛseɛ bi ama no. Ehia wanguo. Yes. Bɛma time boro saa no da gatam. Pa. Adaya ne yire gya no. Yire gya no. Ɛsɛ nkwasi asɛm. Yire gya no. Sɛ de wutie pa no ama obi abrante ama broken heart. Ɛno wunidi. Wo so ate nyinaa wo dwen ho. To wadwe mwate. Pa. Wanyɛ ɔho ade no nko ade. To wadwe. Pa. Na Onyankopɔn bɛyi foforo ɛde na ma. Yes. Na ɔno no obetuma bɛyɛ ɔho ade ama wakoma tɔ yam. Gem so amen. Amen. Chapter 9 what say? 2 Samuel chapter 9 verse number 1. Yes. Was he here David here Mephiboset? Yeah, David Mephiboset. Pa. Me no kasa for divine favor. Divine favor. Nyame be hyira wo nyina me so refer nipa so o. Nokre. Tu ni nipa bi ahyia. Bro ho ase. Yes. Yes. Na David ka say enti ebra David ebenya Israel konwa kese so tenae no. Ene wo ka say afei wo hempon. Wadidi awie. Yes. Wotena ban soro. Pa. Ahini de edo. Ede pa. Ana wonyintum. Ye gitum. Ahini Ede. Nsase nie ton saa. No fa se no de bi tu kwai. Ne ma nyina ko school papa. Yes. Hallelujah. Amen. Nyapade nyina. Kasi. Ene sam hoyi. Duane open no wodi. Yes. Eno awa wo de hwehwe nkwan bi a. Oye. Roro. Nkwai. Segu fufuo isu nyina ni fufuo ni su nyina ye white. Apepa fufuo no so. Awurade me yedie. Amen. Nipa bia se hia opia
On we are having grant him and go. Debbie. We here. Help you have him and go. Everyone to me go. Better not go heaven. We say, who are true in Yanano? When will be Shia? And now, the Pachonia Mijumukura, I dream about Trimunina, papa. Pa. The Toda Beer, now Kutu Pampaya, a young boy, you don't pay and subi. Yes. Jemso, amen. Amen. Etia bra David ebenya him konwana ediye no. Yes. Ye hwedi esi ye. O se na David ka say. Ti David ka say. Obi da so wo ho. Waka so fi. Anu wo se enti obi da so wo ho. Waka so fi. Hallelujah. Amen. Ewurade ma yenya nka ye honhom. Amen. De nam wo so amena kodi baabi na ese ne ye no. Yes. Ewurade ma nkonkuru tumi nko ataache no. Amen. Na onya nka ye honhom no meka. Amen. Mitimi titin mo wuremu boa bema. Ena mo bi so tell. Pa. Ama wo bi adiye. Mo bi adiye no. But nipa ne nka ne biem. Nka ne bi mo fa. Ewurade nko taache na koma no meboa wate. Amen. Di David wasn't he obida so wo ho waka so fi. Aha ye key point. No kure pa. Obida so wo ho So waka no. Wanya nani mu ado. Obida so wo ho waka so fi. Waka so rufi ana. Na Jonathan ti. Menye na doye. David tell say hu say. So ne fie adam pan. Pa. Adani abutu. No kure. Ne manyina wu. Ne wo fa senom. Obi ane nke wote Israel nkonnwa kese so. Yes. Na de wodie ane na busuafo nyina ho do wo no ene. Omo sira nsa na omadi. Omo adi. Eya. Wiase. Obi nim obrempo ahyase. Pa. Ana obi nim de daache na brabo ekwakọ wie no. No kure. Se ene na wo nsem wo bia ya bia wo nsem ma foforo. That's right. Ti asem ne ye. Ene na wo nsem wo bia bia wo nsem ma foforo. Jemso amen. Amen. Bia wo nsem ma foforo. Pa. Na wa hojire brem no. Rade aka. Onyame afa won so. Akaw. No kure. Hallelujah. Amen. A Christopher binim trimo din. Pa. Binom. Enti David say obeda so wo Saul fie. Na Jonathan ti. Na Jonathan ti. Menye na doye. Hallelujah. Amen. Jonathan ti. Menye na doye. Because of Jonathan. Yes. The last be enu odifo ehia na oma message. Wose omukrom. Omkote papa bi anka. Kurabo na ye nyina ye pipan o. Me metimi de just 2 days. Anka dua asodoso. Medini nyina. That's right. Medini nyina 2 days. Krofo bro. Okay. Ye tisi abrofo no mu a mewo jacket bi. We don't say, oh, yeah, my better, my doctor. Chronomu doctor. No. Massa. That's right. Debbie, and your chronomu doctor. Okay. Now, me bra penny, engineer of what had any be. Okay. Ose boto bebre de da ho. Bebre. Na you blue. To be jan we krom. Te me fa share. Na me hwem ho ne atade no. Say medical doctor be fata me pa o. Pa. Ti eno anana me didi mensem wo krom ho. No me say oh doctor ene ka ho. The kwase bi so na me nim nwoma. Okay. Wona me father ye teacher ni. But boafo we. Jemso amen. Amen. Enti say yetetewa na wabrofo ne ba de boakuyafo yemu no. Me kono button bensia. Me so abere miensa na mabu. Na me de ahye inside ho. Me nua bere sei. Enti me nko a mawie no. Na aburo ko be se 15. Na gang ne ya boboja fruma wo fiduam anadwo. Ni anoa. Okay. Ya wia na me ade be ka ne atu akosi den. Anopa ne atoa so. Wiase abrabo.
Pa. Jemso amen. Amen. Eti yenua no e preach no. Wase. Omokote obi anka. Ana papa no ni timu so wodin. Yes. Ana dako de ye da bone mo ne be chewo. Na papa ne say anka no obeju omodo. Omo bombom betua ka. Betua. To he wo wura yanim saa. Wase Hwan ba no aboni din. Wona nani asomasi. Wase wase wona nanti de achew. Me de achew. Wona nanti me de achew. Wa mo nsem kra wa. Wona nanti e kan me bopo wo no. Yes. Wona nanti me de achew fa ho kodi. Na owura na oka ho no de opompo. Meji misika. Yeah. Favor. I don't know. Me no mienu abusuan ye firi mu. Nye. Ani baabia ye ko pie ya. Ya de to abrabo no so efiri baabia ba pim ne no. Emunye o. Dabi. Emunye. Pa. Ti ya sonson ho. Okre. Na fa wo ma Kristo so papa. Jemso amen. Amen. Enti David bisa say Obi da so wo ho. E wo so fie. Na David nim say Saul abusua se ahye. Ahye. Na so na obi da so. Na so say na obi da so wo abusua nim. Yes. Ayo say abusua na tete apansam. Okre. Obi antu kwan da. Obi anya ye da. Ye ntimi nti sika nya obi anwo ade. Na so say me ka kire o say empabo mu no obawi ataso abompa ya kire awurade say omo divine favor. Yes. San konua boni mu apam no awurade betwa odi afirim. Amen. Eye tumi ene akyede afiri nyame nkyai. Nokre. Ya sohwe. Na yenim dia awurade tumi ye. Yes. Ya sohwe. Na yenim dia awurade ka. Ebamu. Pa. Me den time bi Nyankopon ne me dance ni. Ba bia me gina bia me nya kwanya me kanya msem bia na me ka. Yes. Dako pe a car 50 pesos so ananka na me pe aso me 50 pesos so amana 1 cedi nanka me dia tonkuradu anu mawu Oi. Odure chiri. Ka me kum simple as that. Ko ma me ni ho papa ni ho. Yes. Me ni siwa bi me ni wofa bi na ba bia me kwatena ye nso a ateti a me fam no na etwa se me end up. Yes. Me come ho. Se uwa na sa. Ti dano nso me ye me nyu obi amana mombosia. 50 pesos no. Me nyu obi a na mse ne e be yere pa. Ana jidi asore de oba bia ye o. Hallelujah. Amen. Oba bia ye. Eye. E kan akoma bra na asofo nko boss. Yes. A free church. Pa. Nyeze bia obeye ne mabasa o. Ebi. Obamu a wote wo ho. Kre. Di abusua po. Di abusua eni namfo eni nipa bi abu ni se enmonyam nim no. Na awurade afa asore no so. Na wasiesie ama enmonyam abam. Nokre. Na odi ahye ne ho enmonyam. Pa. Kakra. Nam ye bre betena asore fie. Obey die mene na abroso wa jokobe woni mi mashase from A to Z. Didako ya sore sa ana onkonkron kasa se wogura wei Yehowa se aka 2 years pepe obe ha dai make us so me da so dem Ya da so dem no ababoy de wonim den na me dem office oba ye ho na office kitu abi ti se ha tontuma ye ho ma student mattress bi na me da so sika wa hina me de ko ha dai oh na nkampese wanya bimpo ato mattress Yehowa so be ha dai asa agro 2 years pepe ampa ho na sum tima ha dai kura mi ki amon sema nche Kristo almanyam kura mi safoa anso a o
na onyankopɔn asɛ bie kwan ebiem de bo ba ko akum no ma mienu bie kwan ma manya me so ne me ba aware aye no wedding kra ensemboni sa nyasa wade se bia efie die nipa miensa pe o wedding ankasa yes na me wedding no so pani awoti akonwa kesi mu oba bi yes asofo makoma kuku dam enum wa mo nsem kra wa ha me de ne sa na beye asofo num atoto rocho enum Jemso amen oba ni ma me de aware sem kire o nyiro obi ante ase obi ase be mo na wo de da so dem wa isande wa ga bepene David ma bi no mon sakra mo adwen me pepe ma tenten gram me mpe de obebo kukum wonwi de obebo no me pe de wasi ne fie awie pe de oda ka mu me wa ha me ho kama eno no makwahoma o de ama dodo na awade ya che nyina e saa ne ma me mpe we carpenter ne ba me mpe shushan ne ba me mpe awrokacha ne ba ne hwene wa dodo me mpe onza abon wan ni abon tu be ma free breath o boss obey on wade wo de check years me mpe ne do so dodo me mpe Jemso amen te brown nyame bie kwa ma ware wie no wo ma me dia ware sem kire o ma mpa nyina wo hu mia no masi wo mtrase no omanu omo ho oba me boa wo de me nua prekope na me kama sem nyina kire enti Bible say David say David atina henwam yes na wadwojo no ho no da kope ano kan say enti obi da so ho a waka so fie na Jonathan ti menya no adoye verse number 2 ko was na so fie somfuo bi ti hayo yes na Bible say na abrantie bi ewo David nchen na ne din di Ziba Bible say na wo ye Saul fie enti ebra na Saul somfo wo di hene no ewo Israel no na wo fie o se somfo yes yasoma no oprapra koroka yewe enche na me transe okay me no kasa for divine favor ho yes say ma fi bo set ko en wankokunu ho wankunu be man tisika ya ho ade kakra bi a me sam ne makọ kakra bi a me sam ho akọ me nware biem oye ma se mso kura hedan kwochi ni fidi onchi no atesem hweye wate bompaye na sugu nyame so na onyankopon sesa ba ma na dwen na ejapade a wone wa ye no won set maka wo de pa nyesa wo be bra mo bia bedi so mfaso Jemso amen enti abrantie na wo ye somfo yes ewo soro epen so yes soro ni na busuafo nyina ase ahye pa nti na etwa se ono so be ya akoa nokre ewo David ase se de be ya ankra pa ebenya nkwa nti e ba se David ka se me pe obi aye na doye because of Madam fu Jonathan ti yes ana brantie ne ka se wase na so fie somfuo bi wo ho a na ne din di Ziba na wokosia no ma ne ba David nchen ti ho a wote sa asem no a ana omo bo nipa bi amane no mokofa Ziba eba afie ho se woni so na nete na David so ankyere se mepe Jonathan babi yes mepe Soro busuani bi wose wo bi da so wo Soro fie wo da so ho ti na omunim ni pako a David ekan ho asem yes Ewurade nkonkron taache wakoma wate amen na wonyi ho adwe bi enkyire nipa bi pa ewa busuam namfuo mu yes na omeye wadoye yes na wotwe mpaabo mu fasi wona bo ho mpai na hwede nyambe wa brabo Jemso amen ko na wohene no aka kire ne se na wohene ne ka kire ne se woni Ziba no ana ene wo se wako ane no nti owura ne bae wakunkon ye na dem koda hene ya wohene frami de ene ma ye yie ayeye ze wote se David epese oyi obi papa pa
When was the last time I'm patching me no me ye adoye? Enkai. This man must have children's home. And now you will be adoye. No one can want some waso. We should have bet you. We should have bet you. Occasional new Easter brunya ma. One kakra say, a soft way. Yam jumo mo yano, bebrebe, obey or madoye. We should have bet catchery. Jemso, amen. Amen. God. 2 Kings chapter 9 verse number 3. Was na David catcher no say. Enti David catcher owura ne say. Obi ni ho bie so fie. Obi ni wo biem so fie. Ah me di onyankropon adoye be ye no. Na me di onyankropon adoye e be ye no. Hallelujah. Amen. Why? Ne nto aso no. Na Ziba say. Ana Ziba ka say. Jonathan babari ma bi eda so wo ho. Oh nana nyankwada. Yes. Eye owura bia. Your friend Jonathan. Ne babari ma bi da so wo ho. Ne babari ma bi eda so wo ho. Eda so wo ho. Ah ne nan asensen. Hallelujah. Amen. On kwen fa so bo amane no. Ogu nanim ase. Wogu owura nanim ase a kire wo hen. Eye Jonathan babi ene wo ho. Ne nan asensen. On kwen wo fa so ebo amane no. Yo ni ba bebre ho no mo a enka ne yie dia pie o. Yes. Na de kofa ne so no. Ona yi osi akwan. Wadane Ziba e wo abrabonim. Awurade ngu nanim asema wo. Amen. Awurade nsan na gina tuo. Amen. Yo bu no ma enka ba na enka uni Ghana o. Dabi. Nanso nia esi ne so. Yes. E ma ekobusa ho asem firi ne ho no. Wase no. Asel. Sisa mage. Ni suban enyenyenyenyenyenye. Kroma, emema. Edwa mu knaman. Na wasere wo poto. Enso bi kura na nkente za o. Pa. Yanso sugu nyame so wate. Sugu awurade so. Nanso se efo so. Ema wo bi nhira bonu a. Me ma odue. Sem da so. Se wutie me anopai. Na enamo so ama wo bi nhira bonu a panyame kyɛw. Yes. Na awurade mfa wo bɔ ne nkyɛw. Pa. Enam obi so obi nsa no adwuma sɛn. Enam obi so me pa kyɛ obi aware yagu. Yes. Enam obi so na no aduane abɔ no. Pa. Me pa kyɛ ewiase we na ɛwɔ hɔ saa no onyankopɔn onim wɔn a wɔyɛ ne dea. Nti hwɛ ho ye. Ana mfa wo so ama obi nhyira amɔ no. Pa. Gem so amen. Amen. Me no mienu ye hia divine favor. Some people said, or work will be a sea or bomb pie. A quantity ama unyanko da. A quantity. So rather kai me. Me papa me kai se bra what ya no ya papa. Not Jonathan. Ne bomb people said, no or boss empire. Pa. Send a radiati. Ate. Na obesman a boaf wobi. Eddie a man wa brabum. Here one. Minka muya and Casabrinka, my yere Casabrin, why you couldn't. Memphim Padiano said, or better when ya. Could dear out of what and then. And I knew to Pa, Mijitum. that I'm not in Shiano one. You moved the door, Umunya, what you know, Memphim Padina, woo. Oh, Bema and Corbett Warren, woo. So be one of him, Paddy. Aye. And I'm a maybe boy. I'm pa. We hear divine favor. No correct. Bompire chile urade. Nadia, a sessa one second wa brabomo, un sentiment can. Na bema bukwasi ache dodo. Sessa nkapa now. Onyankopɔn timi bie kwan di ma. Yes. Nanso wo hwɛ no mu ɛma. Ampa. To ampa boss what? Ko na ebe na wie. Ne nto aso a ye nan no. Wo se no he no ka kire no se. Ana wo he no ka kire owura ne se. Okay, na fibo set wo hen. Kan brawachi waje asem bi wom. Wo se ne nan asensen. O se. Na Ziba ese. Jonathan babare ma bi da so wo ho. A ne nan asensen. Ko. Ne nto aso a ye nan no. Ko. Na wo he no ka kire no se. Wo hen. O hen. Na Ziba ka kire no se. Hwɛ. Wo Amel ba Mika efie ewo Lidaba. Hallelujah. Amen. Pacho ohun ba bi a wo sa top wo hempon adwin kosi ye. Wato na atwene kra. Odontobiri akura bi ase. Atebubu wo. Nipa na wo pese wo boa no nana woni ha ba bi a wo. Baby.
o Ghana border esiri mo chire no ho a siri mu ho o manso akura bi ase ka akura nko ho na o mate se o ho kura no telephone kura nya dwuma no wo se no ba chanya no na ekoso ya abrabom no kure pa timi hia be ma pa ne kasa bedur Ghana o twen call o friend na number busy friend na number busy obi asel me na me ka kire o obi timi promise obi adwuma o yes ya nipa ne di na wura nyina hye adwuma ne mu ase ne mu bewi ase pa na from no kure ohia divine favor ampa obi edifo obi esampakani obi esofo yes na so dwuma di a wodi no nyame mu nyina no woni adom yes je obi nyina nipa hu ampa na nka mpese wanya baabi agina ye de na wura sumu ohia divine favor ampa nti ebra me pacho owura no ebo na adwen pose obeboa no obeboa Mephibosheth no de na si ye ne nto aso eye num no wose na wahene soma ma wokofa no ana wahene se wote akura bi ase o ne na yasensi o maka se meboa ne de etwa se meboa no ewurade ma wo sa adoye ne bi wate amen onzo oba no a ye kwobro no wo bank no ene waye ye cham waye ye se tam pa je onye ye waye ye okopenda bre se 2 million se 1.5 police ni ne bo no police ni ne bo ne kohwefi a wo timu a ene ka adwume kura no store wa bie wo de opa heda ko amanse Ura bank ne ko jimi ye bebo atwen ase kapre kura wunya vise na ye ne kwan a osoro nyankopon fa so abie ade amana den ho abrabom esono bia ne de ti me kasa kire wo hyase ye bo de ho mpae jem so amen ebia na nipa no a woni ne tie a me pacho de bia wo si ne maniema no ono na ebeboa wo pa na ko na ebeboa wo ne mafo aba ye mpesom debi som ye mpe to obo on man kan de ye som to som sa be wi ase no pacho wonko bisa half plot da half plot say ko bisa ne bo enso ne esum nti wa be ye efie wura ampa awbrase nti nokre obao na busua ni bi na chi ni bi enam ni kunu so wa be ye fie wura onti sikan ko bisa ka boda what ni kam ampa eye divine favor ampa ohia ahobrase yes sa wunya bi na we wa no kasa ye na wo manyame so mpa wo modem mo emene wa onyame fa sa kwa no so bie kwa de ma kwa ne nto aso no kwa wase na wahene soma ma wokofa no ba ana wokofa ne ba verse number 6 yes na so oba Jonathan eba Mephibosheth duru David enchen no ode nanim butu fom Bible say ode nanim butu fom na okoto no ana David ka say ti David ka kire owura ne say Mephibosheth na ose ana ose wako anie ana David ka kire no say ensuro na woja Jonathan nti hallelujah amen owura ne duru ohene animu ana okoto mu ase na okoto ye yes o show respect ampa ema enanom a yahyiam unu kunu na tie mpradodo ahe ana asemba mo nchen a tokwa kwan so obufuo kwan so otimpachew bohobiem the word please I'm sorry dodo na enim ka tide bia December ba ne ye ka wasem wo hia ahobrase o pa wa hwe ya ware ne begu yes ba ma ne timenya ho ade because wo won say wo ni ahobrase nokre me yere ne na asemba na me no ka ba ko mienu na ni ahobrase a next time na me fa mo adwen ampa minya wo bero bu sam wansidi ebi ho so me maw am de ato je so sakra jem so amen enti wo wura no brand ho ase yes e die na si ye
Nento aso no. Ha breko. Wase no wade nanim butu fam. Wade nanim butu fam. Ana David ka kire no say. Ana ka kire no say. Mephibosheth. Ene wase wako ani. Wako amini. Verse number 7. Yes. Wase na David ka kire no say. David ka kire no say. Oh mensuro. Na waja Jonathan ti. Mephibosheth nim say wo hena fra no nko ade eyewu anu obewu. Obeku no. Obeku no. Ene wase mensuro. Akonkonsafo obi akoka no wase ma kire wo hena nti akofa na bai de. Yebeku no. Yebeku no. Ede na si ye. Nento aso no. Ebe na we ye. Wase mensuro. Na waja Jonathan ti. Wo papa Jonathan ti. Meye wadoye. Wa mo nsem kra. Hallelujah. Amen. Wo papa Jonathan ti. Meye wadoye. Mephibosheth wanyeme no madom. Ampa. Meye wadoye kwa. Ye hwa doye kro. Nento aso no. Wase na medane waja so asase nyina mama. Na ena me wo hene David. Mafra konwa kesie yi. Me ka kire Mephibosheth se. Enipa nyina mfa wonye hwe. Wiase nipa nyina bu se wo o papa abrabo bobo nyina enye papa enti no mase ahye no na so ne me prove a kire wo se me wo hen David me dwene nipa ho na me nye obi a me wura fi asem papa ya o papa ti ase wo ye me enye ne nti ankene ka mawu nokre me hye wana mu ma hye wana munyam mama wiase nipa nyina hunu se onyankopon wona bu ohiani ana obo odefo se omoa na wabrabom te me ohene David mai wadoye yahwe ko ne nto aso no wose na medane waja so asase nyina mama wo na wadidi wako apono so daada ko ne nto aso a eye nwotwe no wose na okoto ka se wako a ene dien a wo hwe oknama funu a otese me. Hallelujah. Amen. Me de masem no asia no ebre ko so paniaba na ya to ampa aboso ti wo kan to aso a yes eba se wo hen David e kan nsem we yi e de kire Mephibosheth no ensem ne ba mu ti ajapade a eye ne papa dia ajapade a eye ne nana dia no yes wo hen David share emo moji ni nyina ampa edema Mephibosheth obi o yarefo di omu de kura ahwa eden abrabo na Daniel butu oni ani da so ba bia o so ko wi ase na japade a eye ne dia no den setimi aka ampa ne abonsamfo agye firmi no mienu nsem japade bia sese ye nsaka yes adododi de bia sese nka ye nsaka wa abrabo mu a enam nipa bi so enam ahomane dwuma de bi so afiri ye nsa no Ewurade nkonkron tumi nkotwene nyina mere ye amen empaboy mu no omeyi nyina ntimi ni adanse amen na anso hwa o afei obi a oya apache a Bible say opache anase obi a wodi dem emma ohempon anim mpo no ko wi ase na one ohenkese we eton sedidi ewo ne pono so pa senye Ewurade ena be bie sa kwan we ya hwan nipa nyansam no entimi nsi da dabi don't so bit me nya awade no aware na kohwe oba nim ene kawa emfata no nanso eye onyame na ahye pa Ewurade ma sa favor ni bi amen Ewurade ma sa favor ni bi amen na bisa wo se abawa no a obo a Mephibosheth no ehe fa na wono nso obegina pajo no so nyeye wayeye hallelujah amen eye asua de ma me no mienu ye nyina so mfa mom pae wonipa bia woni ne be hia wabrabom bia no yiwodo ade kire no na wonim danko a Ewurade ede wo so wonhira ebeba ebia wo so bekwa hunyehiem na onyame ahwe adoye bia wo ye so na omobi nso aboa wo Ewurade nti nanim tie nkire ye na onye ya doye omienye nanim atom na omienye nipa nso anim atom na ne nsam nhira ena mu onipa ye defo na so dwe ne entra da amen